Genesis ti aduanan nson. Na Yosef koka kyerɛ Pharaoh sɛ, Meja ne me nuanom ne wo nwan ne wora nantwie ne de owo nyinaa firi Canaan asase so aba na hwɛ wo Goshen asase so. Na ɔde ne nuanom mu baanum kogyina Pharaoh anim. Na Pharaoh bisa ne nuanom no sɛ, Mo adwuma ne sɛn? Na wɔka kyerɛ no sɛ, Wonko ayɛ mo ahwɛfo, yɛn ne yɛn agyanom nso. Na wɔka kyerɛ Pharaoh bio sɛ, Yaba sɛ yɛrebɛtena asase yi so. Efiri sɛ wonko anya adidibea mma wonwan. Efiri sɛ ɛkɔm no mu yɛ den wɔ Canaan asase so. Enti afei yɛsrɛ wo, ma wonko antena Goshen asase so. Na Pharaoh ka kyerɛ Yosef sɛ, Wagya ne nuanom aba wo nkyɛn. Misre ma asase na ɛda w'anim yi. Asase no mu de ɛyɛ no, ma wagya ne nuanom ntena hɔ. Ma wɔntena Goshen asase so. Na sɛ wunim sɛ wɔn mu bi yɛ nsiyɛfo a, fa wɔn si me mmoa a mewɔ so. Na Yosef de n'agya Yakob kogyina Pharaoh anim. Na Yakob hyiraa Pharaoh. Na Pharaoh bisaa Yakob sɛ, Wo nkwa mu mfirinhyia yɛ ahe? Na Yakob ka kyerɛ Pharaoh sɛ, Me hɔho bia asetena mfinhyia mu na yɛ mfie 130. Me nkwa mfinhyia mu na yɛ kakra bi ne amanneɛ nko.